empraduasa oho na makwa bi edidam no ya na eyi omo totwene ne sa ne nti ensentwere ni kwame aje ni mboate professor kokoto wahye nsem bi a efo no ho a emu nkyiremu ahodo no ya de beba ababesom e wasam beba dabi kase eso ye beba hwi ni ade ani akire brekum mpatapo ena ababetodwa se krachi bi a yesu se wonya emfie no bebe se aduasan ekona aduanan so wanya bibia nkwanko wia awi joro kromfo krono ban ena yesu se okoboye omo kire se okwako wia bode na omo sinabo akuno wenum ni afoforo ne yaboaboa no se Asem Beba Dabi kase bo ye de ba besom ene awia brenembom tie na sianso fasa no so ense ewiase abonda tie betime atwade asu a na oda mabase ne santi nyumakura bi adabroma ena waso asene ansem hudu ye de ba besom mo se Asem Beba Dabi kase bo yemfa se da piesi asra kunini hemfa ma perfect series books ebusu afo samu we ngoma GS for atum na kafo so agi atum na open English language for basic 1 ekwapem basic junior high school 3 awon sabeka our word our people ebi oho KG1 ekwapem basic 6 ebi honom history of Ghana for basic 1 ena afei basic 6 me kan majade science ni mas nyina busu si atam eno adanchi a numeracy ena afei language and literacy OAP any creative arts furnace ena afei computing nursery 1 kwapem KG2 no wonsa ebetimi akabi English language na afei social studies RME eno so basic 7 ekwapem basic 9 no ebi honom sara na mock exam terminal exams midterm exams so na busuafo ye ho adwuma papa ye surprise the schools ahodo no emom de so omadwene hwe eno mokotwe final exams na wo tere te onfa FIFA akokoti emafie ewo kwan bia so kumase aputuoja ye wo station ho ma enkran dan so man first up wa monsa ebeka yen monfra perfect for wa meso 0243299938 0243299938 and 0540755465 0540755465 ofra yam enkomo biara ye na obedi said ye tie na efata vital milk na ewo dwaso ye ba ye fia de onunie ye nya ha bia da wo se said ye ti de ekon ho mesra wada so ya make drink no ebi ho no cafe bia dem na no makofo ha bia beto so vital milk choco so ho ene de yankase ye koko ne ye de aye vital milk banana so ni o ene de kwadu ne ye de aye na de rough eno da nchan ya busuafo vital milk strawberry so enie na ne de so ado no bi pa ho de soronko ene beba ni padua num calcium wom omega 3 wom 6 wom 9 wom bibiara bi ewom papa ahode nko ase twum pani nom akwada nom ene bora supermarket wonum unum bia no akoma akora di bi no no so wanum bi obeba ngoma se bribi amaniama akoyie ede amanom abusuafo adwuma bia pai life ya tese enya asem keto akora enka ne yesa atrechefo makatua wo soro enedia meka wa kire mu praying se wa asase so na asase so won so no eni ba bia se yewura Donald Trump ni krom hodom USA asem na meken ye poodum a omunim de e wo physics mu na chemistry abusuafo ye demo ekọ US na mbakwa akotoa adekire nso e wo ho akatua no bafu kakraka ya tese enya asem keto eno edanche a ma mo betimi ahwefie se nkwadan ketenkete anase onim construction ye plumber work onim ye anase we da onim ye electrician for ye pijamu nyina ne de makọ Romania nsa wo pentremu bia no afrem 0244213878 0244213187 and 0276221939 0276221939 and afin 0273635765 073653765 for Freya ya no obedi enkomo na adwuma no watimi anya bi aye election warehouse 2024 take fm ya ne yedi mutintima papa ya tese nya asem ketwa pane akura free to fam abusuafo e bema so ate na de ya ka kire onyina ne se asumdue na mama no nkoso okoto ba dwie ya we nya by force se wo so ogina ho obi bia na ho wo de ba ko wo mu no wakwa akoto no betrafie na so wireless no na de to tech 102.9 radio university ene yesunsaso no de be kwaso bia free anopa na e be sha abato na se na no ya de be brem sa kopem sen ya de bibia bebe na wieye ne abobo na ya de amamo na de odi nkunim no wabo no ho ese ne bomu to aba ne wie dia betrafie na tech 102.9 FM ensem wadu nyina da busuafo ya bano boa he ne ya de akwakoto techfmghana.com tuni radio so utie bi e wo honom mi a mi bedi kase ho kyea men ya fra mi trimuda hene nana kwasi wusu e kyan afi ensem no ni nchechuma ankasa eni Asem Beba Dabi asem na nyaba na nya beduru se ya abusuafo enye sekan ene yedi betwa mu enye akuma ene yedi ba wa mu na mom ye betra se
na yɛde ano adwɛdwɛ enti obi kan asɛm wɔsi nipa kasa tie sɛ wantie a asɛm bɛba dabi ɛno ɛna yɛduru soɔ no yɛhyɛ nsɛm no ase a na abusuafoɔ yɛhyɛ aseɛ ɛde afiri ɛyɛ berekum yɛduru ɛyɛ ɔmukuro bi a ɔmfrɛ no sɛ mpatabo na mpatabo no ɛna aba bɛtɔ dwa sɛ wɔnom akyere owura bi yɛ a ne fie no a wanya no kɔbɛɛbɛɛ sɛ ɛyɛ aduasa anaasɛ ɛyɛ aduanan na ɔmokyee no wɔma mfa anya kwadwerɛ o abusuafoɔ ɛneɛ wɔadi konti wɔadi apoliba pepaw kyɛ sɛ ɔmabo no sibiri no te sɛ deɛ obi de sɛbe ɛmo agu waduro mu a ɔsi ɛmo no saa adan a ɔmo se dwɔrɔ akoa no wɔyɛ korɔmfo tatu amoa yɛ a wɔnhu bi da ɛwɔ mpatam hɔ yɛ asɛ ebire no sɛdeɛ ɔmo ankasa si kyii no ɔmo kyerɛ sɛ daabi korɔmfoɔ bi a wɔwu ne nsa no o ne saa ne nti no korɔ no na ɔkɔbɔɔyɛ no ɔmo kyerɛ sɛ korɔ no tantantantantantan sɛ aboa prankisi mu anim enti ɛka ho bi ɛma asɛ ebire deɛ ɔyɛ ama na ɔmo de nakɔ akɔto mɔkyere na yɛnsɛ ntwerɛni ɛyɛ aposo so yɛ a wɔde nkyerɛmu no ɛma yɛn aposo deɛ tie nyinaa ne sɛ mpatapo yɛ kuro baako a kuyadwuma kɔ so paa na kuyadwuma no ɔmɔyɛ no nti amanfoɔ so bɔ korɔ no wɔ hɔ na korɔ no nso no ɛyɛ nnɔbaeɛ ɔba nte ɔma nkani ɔba yerɛ ɔbɔɔ deɛ wobɛdua no ɔbɛkɔ na obi nso dɛn akɔakotu anaa akɔakotwa na ɛyɛ no ɔmokyi obi de ne kɔ police station a na nkyɛ saa kyɛ ayɛ nawɔtwe mmienu wobɛhu sɛ nnipa no saa nenam hɔnom ɛno nam so ma mmeranteɛ wɔ kurom wɔde kyerɛ sɛ korɔmfoɔ yɛbɛte deɛ yɛbɛfrɛ police a na polisifoɔ ɔba na yɛnu funu na ɔmba bɛfa ɛno nti aberante no so yɛ obi a wɔnte tii kasa no wɔnte na wɔnam afu kwan no so a wɔba na ɔso kotokuo no ana no bɔtɔ no ana mmerante no hyɛ no mubisa ne sɛ ɛmfa no firi bɛyi na ɔwɔ afuo na afuo wɔ hɔ na wɔni afuo a na ɔkɔ obi afuo ma ɛho ayɛ afuom na ɔkɔɔyɛ sɛna ebisa ne nsɛm sɛ wɔnte twi ne nti no ano yie no wɔntimi anyɛ no na sɛ mmerante yi sɛ no gu no so a ɔmo ɛdi ne mpammorɔ ɛna ɔmo boro na amuhum sɛ korɔmfoɔ na ɔmo bo na nkyɛ sɛ wɔtumi ɛhwere no nkwa no na ɛkɔkɔbaa saa no yɛbo na ɔda hɔ no ebi mu a twam ɔmo bɔ nkɔntene ba bɛhwɛ a obi sɛ aberanteɛ no nyɛ korɔmfo na obi afuom no kɔkɔ dɔɔyɛ na nipa no twa bɔɔdeɛ ɛde kyɛɛ no ebi mu so trɛ sɛ ɔyɛ korɔmfo tatu amoa paa a ɔmo nim no nti saa bere deɛ abɛyɛ tuutu abɛyɛ mmienu ebi mu so ɔyɛ korɔmfo ebi mu so ɔnyɛ korɔmfo bɛt sɛ ɔyɛ korɔmfo so ɔnyɛ korɔmfo saa bere ɔmo aboro no aku na atumi sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm a asie aberanteɛ no yɛ na ɔdena yɛ a ɔbɛtena ɛyɛ bere kum ha ne sɛ kuro baako ɛfɛ okutiri hɔ na ɔte ɛna nkyɛ sɛ wɔn deɛ ɔbaadeɛ na ɔkɔ ana mpataapo ɛnso afuo no a ɛwɔ hɔ no amanfoɔ kɔ yɛ kuya ne daa no na nkyɛ sɛ saa bere wɔfiri hɔ no mɔba a wɔhyia no mfi sɛ wɔyɛ korɔmfoɔ no na korɔ no sɛm deɛ ɛtaa kɔ so paa ebi a wɔbɔɔdeɛ bi a wɔagyina sɛ ebi a wobɛtwa akɔ akɔkyɛ obi ɛyɛ buro nyɛn anaasɛ mpo wobɛtwa no deɛ ɛyɛ hwene na ne wabusua adi no wobɛkɔ no na obi akɔtwa bankyia wobɛdɔ ayi ho anaa bayera a wobɛdɔ ayi ho a wofi sɛ bi a wobɛtu na wɔn nso de akɔ adwama sɛ akɔtɔ ɔnyɛ sika wobɛkɔ no na wobi akɔ akɔtu ɛno nti korɔ no sɛm no kɔ so ɔmabɔ dawuro ɔmayɛ announcement for information center sɛ wɔkuro dua no mu ana afei radio stations ɛwɔ berekum ha deɛ ɔmayɛ announcement nyina ba still ankorɔ nsɛm kɔ na ɛkɔ so ala nkyɛ sɛ ɔmokyi obi nso de no ma police a mmeranteɛ no kyerɛ sɛ sɛnea polisifoɔ fa so a ɔmogya nipa no ɔma ne nyɛ ho nti saa bere deɛ anamo ɔmu sika nyinaa no sɛ woyɛ korɔmfoɔ no yɛtew a na nkyɛ sɛ wo nkwa ane yɛbɛgye afi nsɛm ansa na polisifoɔ kora ba mu a wɔnom aba mu bɔɔdeɛ no kora deɛ nsɛre a nɔɔso koraa wohwɛ bɔtɔ no na bɔɔdeɛ no ɛwɔ mu na wotumi sɛ bɔɔdeɛ no yɛ bɔɔdeɛ a ɛnɔɔso nanso ne nyinaa mu no ɔmo kyerɛ sɛ yɛhyia no yɛbusa ne nsɛm a na ne nsɛm nyia no ɛntɔ so mu no na nsɛ ɔmo di ne pamrɔ saa no menua aberante no nipa yɛ ɛfi bɛyɛ mfinhyɛ no aduasa ɛde kɔ ɛna wonya menua sɛdeɛ wobisa no nɔkorɛ deɛ aberɛ a nsɛntwerɛfoɔ yɛteyɛ na mɛbɔ anan kɔkɔduru hɔ no ahwehwɛmu a meyɛeɛ ɛno sɛ nka menya bi a obi mpo ama waba bɛkahyɛ bi a krakye yi anaa aberanteɛ yi mena mede no kɔ afom kɔyɛ m'adwuma ana bɔɔdeɛ no metwa ɛde kyɛɛ no anasɛ mpo na busuani bɛba aka sɛ simasia no ɔbɛnten dɛ ma busuani na me nua no ɔkɔ asɛm nie yɛnyɛ hu nipa bi asa sɛ bi a ɔse ɔyɛ na busuani na afei afuowura no ɔkɔyɛ n'adwuma no nso menyanya obi asa ma ne mmɛka sɛ bi a wɔno ɛne dɛ abɛnten kɔ na afuom ɛkɔkɔyɛ n'adwuma ɛno nti bɛsi nnɛ nipa bi asa ɛnya ntwe ne ti a yɛgu so a yɛyɛ ho hwehwɛmu sɛ bi a yɛbɛnya obi a ɔkɔɔ na afuom kɔyɛ n'adwuma sɛ nɔkorɛ sɛ wɔkɔyɛ obi adwuma no twa bɔɔdeɛ no kyɛɛ no anasɛ mpo bɔɔdeɛ no ɔkɔ ɛkɔkɔ wiae mmeranteɛ no ɛkyerɛ sɛ wɔfiri afukwan no so bɔ ɔmo nim no wɔ kurom hɔ na yɛbisa ne nsɛm a ɔnte twi na wantimi anyia no nti no ɔmo hu ne sɛ ɔyɛ korɔmfo a yɛaboro no akum no nti obi asa adeɛ nya ntwe ne ti sɛ ɔyɛ abusuani anasɛ mpo na afuom ana aberanteɛ no kɔɔyɛ abusuafoɔ wei yɛ Abiola wɔne yɛn nsɛntwerɛni newsroom apɔsɔ na ɛbɔ saa nkɔmmɔ yi
na busuafo se duru abato so se ya na nsam dodo na na ekoso na omo asabe mpradua so omo hono makwa no baabi atechima kakra ya na eyi omo totwere na asem yi na aka ho bie ama yense twere ni kwame agye ni mboaten professor kokoto watase tase ensem bi wahehya no kwa so nko sukura potoka semu yebeka se documentary eno akwa akoye odi aba nefa saafo yi ho na wedi kwame aba die sa documentary no abusuafo Momra utek 102.9 FM Facebook honum na momra emehwe mwedi so ade ansana kwame kura no yebusa no kwa so kwame nana akwaba maji so bro kwa so so what say maybe tie good Ghana hanoma persons with disabilities no penifo say won medos kakra ya be say million minu ni akire na mpempi ni hihye kwaso mema ya na penifo no tai twa wonja intini ya hwese afi ye kwa abato so yi mpanimfo a onu epre edi omano nim adwen be basa afo no so na omo ye nhihye bia wonum akai won na ba kwa edi eni koso aye wonum foto akra aban aba ma omodi ama district assemblies common fund nimu no esi ha mun chemu miensa enso dodo no aso nke yesrese kampanimfo mpagem se de be ya omo chenye ma no na omo boa wo mu a dodo na benya bi na omo bra man ha wo mu ti akobinim na so no madi nkomo ha ne atete omu na mu no ane ye ba beboyi na atwempanimfo adwen so ama wonum aboa wo mu na on say centralfo adwuma ye ne se ye be boa na 190 min kase ye be kasa ama wo mu won ani bi be boa wo mu ti atiko friend journalist in social protection etwantia kan jesop ye nyina ne akabo mu a ye to adwen ne ye bo amanie se de bia mpanimfo behwe na ene ensem a so motie no na mo bo manfo mabo mo ni se take femada ye nso ye afem de se be ya persons with disabilities omo be hare wo monti no about 11 minutes documentary ya bigidi yese mpanimfo betie na emo be so mo de boa safoi on mabo monti no ye be kona yeti documentary no Edom bebre na wo Ghana ha bibinti wonye ohaw ewo nipadua mu ebinum nam nkwanhia ahodo so ebinum so di free awoye ene bae obidie nani obidie ne nan bo okro ha no onye onadwen mu ene honama kwa mu haw bebre ya safoi or from persons with disabilities to ho man hihye ne nkyekire mu a ekoyi eyenkrofo a ohia abusia ene aban mu bebre nanso mpempi no ben ahodo a abakọ eyen hihye kame yese otwa wonja nia esefata safoi onsa enka obagana ha 2021 population census echrese edomo woman mu nyina mu ohamu nchemu enwotwe 8% ya sa wokan ya bese million mienu ni echire na owosa persons with disabilities wonum koyim inti bra Ghana man ekwa abato so ekuo ahodo pi asore ya osre wona epere abedi tumi ewo man mu se ohwe nhihye ya woye edema persons with disabilities no onhyemu kena mprempren ya ade ba ko aban ye de bua persons with disabilities and say district assemblies common fund no wachi ohamu nchemu miensa 3% a brano ba woti edema wo and so kamia say sesike e ofomu a enso persons with disabilities won nyina so bra yekoto abe nia otu franka diama NPP amanyoku Dr. Alhaji Mahmoud Bomia tishia hodio mu dia todwa say obehwe na persons with disabilities ediye all persons with disabilities go for tertiary education for free under my government. All persons with disabilities will have free tertiary education. But what is more important is that we are going to set a quota for government recruitment. Every government recruitment, a percentage is going to go to persons with disabilities. We will recruit you and benefit from your mindset. Odneto nchenya ya wotu franka diama NDC amanyuku omampenida da John Dramani Mahama enso akyerese persons with disabilities na koma so ba onhihye edema wono. There's a portion of the district assemblies common fund. It's currently 3%. We're going to increase that percentage of the district assemblies common fund to provide free NHIS subscription for disabled persons in the various districts, so that persons with disability, if they are sick, can be able to go to hospital because the subscriptions would have been paid for them. Bosha hodo nyina mu no ana ekwa hodo bi say journalist in social protection Sen Ghana Lions Club International ene ekwa hodo pidu anu atum say mpenimfo nhwe
na 3% quota ɛwɔ district assembly common fund mu no ɔmpagya mu na mmuama persons with disabilities wɔn ani yie. Maame akua teko ɛyɛ ɔbaa panyin a onye mfrinhyia bɛsɛ aduonum wɔtwe ɛkɔ bɛ mfrinhyia dunie ana onya ɔhawo a ɛnam so ama obubugu hɔ no mo. Maame kyerɛ sɛ bidie adwuma no wɔyɛ a mprempren ya no wɔtumi afa kɛse a bidie no bɔtɔ baako yɛ 100 Ghana cedis. wɔsɛ nko onyamoa a kobetumi afa bidie no pii na nam saa yɛ so ama asrɛsrɛ wɔsrɛsrɛ ɔmanfo no wɔgyae. Ɛkɔm ɛna mmedetia wɔn boa me a mehia no ma bebree makɔfa bidie baako na metɔn mfasoɔ no si kɛse da na bebree kura na menya mfasoɔ kakra wɔ menya mfasoɔ wɔ so de adidi nso ntɔmɔ moa me na menya bi na me fan tɔn die na menya bi mfa ni di mesrɛ mo ala me yale ni ni ahoɔden a metim de ayɛ adwuma adi adidie nti me so moa me na menya na me fa ni di bɔtɔm baako be 1 million nti fa duduma me a metimi de aton na me de adidi kakra ɛna me se ebi nso ayiska amode be ma yale fo no mmabu nso me so na me fa bidie no mesrɛ mo ye maami arahosemi ɛda di pefe sɛ ho behia sɛ mpanimfo be pagya PWD so nsikemu na aso obia so owura Prince Debra ɛyɛ ɔpani a mmebi atwa mu persons with disabilities wɔn ko a na wɔ Kumasi Metropolitan Assembly KMA na ɔda no yɛka sɛ kwada so mensene mu ana wɔwɔ ɔde ato wia sɛ mpo 3% no a mpanimfo de ama ɔmo no ɛba deɛ ne nso yɛ na kyɛ ntiamam nkurɔfoɔ ɛho kyere wɔn paa 3% no sɛ yɛ sɛvo a ewie a ɛnam sɛ sika ne delay ansa na foforɔ asa aba ne nti no nka every quarter within the year first to fourth quarters no ɛsɛ anytime bi anka sika no ɛba ntɛntɛm ne yɛde support PWD so nse na yɛ ama backlogs bebree wɔ hɔ nti sɛ wo pɛ biribi afra aban no mɔ common fund no ma ɛyɛ na ɛma ne kyɛ kakra nti sɛ ɔba ne saa na ayɛ ahohiahia ama persons with disabilities a sɛ bi yɛn a yɛsusu sɛ yɛpɛ sɛ yɛ dwumadie bi a yɛde bɛ support yɛ ho no yɛtumi de adi nti ɛyɛ na ama na kyɛ kakra sɛ kɔba ne saa de na sɛ bi ama sinto abamu nti ne yɛ sɛ ne sɛ aban no bɛkɔ so na wafa saa dwumadie we aba nsika na aba mpra no bra no asan ho na district no sika ɛba of the common fund no ɛba no na disability fund no so no ɛno so adi akyire aba assembly no nsa betima ka ne sika but na disability fund na nkasa no bi wa na ɛmae owura da brawie yɛ kyerɛ sɛ ne nkurɔfoɔ dodoɔ no ana wɔn anya amoa yi bi nanso wɔn nya bi no aboa masabre wotimi ahwɛ on na busua wo so wom sɛ ɛwɔ fam deɛ nanso kakra onyaayɛ no ɛde nsakyerɛ aba on na busua brabom na way back 2012 ne atro proposals yɛ okwan yɛ fa so a yɛde gye saa common fund no nti ne atro bia ada hɔ ama ABC 2016 nti emu hɔ no na yɛn servo yɛ nti ɛno mu ana mayor ɔsɛside ɛyɛ disbursement to persons with disabilities and I'm so my militaka the first free but during that time when I started home store no me ame fie me them me ho me started with home use phrases ya me ame totoye e bi na akasi why no and I made a share say we ni buy no na say me move back to me nya store we na me de ne ma ne ba eno mu so me sa kwada so municipal assembly so buy no me sa kan sa afredi so ho no so be e boost me adwuma me ye no as a cold store business a support me fie na me na me manyina sa initiative we buy no say eye eno akiri opani Francis Yosen eye bubuani a obre ansa no anante ono so kire se tenka wonya moa bia ebeboa ama wotumi aye adwuma ahwe ne ho ahwe na busua o se ebasa asresra da o sresre nkofo no esobeti o se wom se mpenfo atwetwe wondin e kwada so mansini mu a wo hye won boso be mu sika ne bie nanso enam se ya na sika no wofomti eba enso wonyina so besi ne wo se nyenure ne so a ha no yie pa common final there in the community with the boy brand since then within the last week no from pakarim the siano program da bado in second to stay umakacha about 2 weeks in who he be then can na come for na odumanya oboy me betumi so da boy bra yo even you tell me so machine sana so equipment there betumi da juma boboy me betumi da bo bra say ordinary Nabakan, another one friend that can see on from Maya. So the YGABCD meeting send okay, a woman, why a hero, and the mouth cut out of boy, why Herman, you think that way of them about
Sauko kwada so mensini mu a wana bibinti wanya how o ni pedie mu wonko no de odewa no ewura John Nicholas Mensa Obama ne se won crofo odi won kratem ye be se 300 nsumprempren wana enya moa every district assemblies common fund ni mu eye 160 that's what hwemu a be se fadie won enya moa ni bi wose we de how abre o members no asetene mu pa ye nam so dodo na to ani asresre for nso asre sempenimfo ehwe no mpegem na afi won ye akreba ne so o manemra wano nam saye so onkrofo no anya be bi de onesi ye hwe nhan asetini mu a but edi yawo problems are who degree we say common fan no de ebi no man ye kakra ye ni panyina you say ni problem I say common fan and ma ne brand because according to constitution it says say every quarter be oba but a man brand into o man pan bebre into me nye debe nya benefit sa nti yesre say abano ba ma ayede abantam na ma ni pan bebre na waka ichire ni so won so ayede be won so wenye bi na you say percentage no so a common fan de ban percentage no so sa say abano increase ni kakra ma hena obutuma ma ni pado do na ayede be enye bi nkoma ekoso yi edadi pefe say persons with disabilities ewo Ghana memu ha won ho ekire won pa enti ho akohia say emfa ho ne aben obeba no obepege sika akra odima wo ni mu na aboa ama wonum adiye ewo manyi mu ekopi na sorry ya wono so do anu atom esre sa aban pegya wo sekani mu baako aye Lions Club International we eyekuo kese a ewo wiase afa na nyina onkrabata ne bi ewo Ghana ha ya won so ekodima wona NBA ne bobrafo titiriw any persons with disability oba Ghana ha no mu a Giordano kire district governor aye Lion Dr. Helena Asamoah yaka persons with disabilities no mu obebia yetashia wo Munye Aslans International ya yene womu a NBA ene a womu a womu edidem sabe yene womu ye adwuma yetahia wo na nukreni ya na womu atitire no ya na enye nika enye ono ne pe ena saasem na to no na ye wo mramu se nkofo etisa no ya aban ema omumwa na ya na ehia se wo masa amwa na maamwa ebeboa ni pakro no na asesisia na ye nyina se wiase ayedin no enti no ama wo mu hu ekire wo mu pa wo mu nyina ye Ghana fu ena mra ka se wo mu tibia omu ntia mu awo mu enti me feel se aban ehwe na sika na odima omu no odi bi ka ho na sesia enso kura enso ye de ekoho ntie mi ntie enso enti esre na ye de stress omu pa omu ni nto se enya wo mu epem na ye mu awo mu na sika no ye ntumu kakra because ya anya ne sa na enkozire enti ade be chi no wo se mebu ano so na wo sabi wa ambo ano nkoma akosue adadi pefe se brass se Ghana fo nyina sorry do anotombie na hyehye ekoso nyina no penfoshe the persons with disabilities eremu ma won so enyamoa ye ogidie se mpenfo atiasemi no bekwa adwenwemu aboa safui mseme journalist in social protection ene Krobea ensha bansia wato the Saint Ghana ene di ekire boa no ede bremo ene edasie Kwame agene Boaten Oteka FM Kumase enti akra we Yaman by a bunyan say persons with disabilities. No, for money a Juma. Your family Tribudation and Nakwasi will switch sound. When I'm Bidicas, you which Yami Accra, the Akaidi, a Sa Sem we are Kwame Akoye Juma, dear Bano. Kwasi, we are say, Ubinka set Pudu shit, may need you. Are a hosebne say. Ayese obia yede ne kotum okọ neduafie na wa utifie wo sere no ebi betumi ato oh yes nipa no bia yamfa saa haw no anwo no yeah o hwe papa yi tailor ni kwan a o fa so a o ye no oho maame otobidie you see ohia dwetire kakra bi se beye betumi akushi no anya saa one nam kwan ho a ye behu won se wodom sresra de saa woduru ayi ha yi a airport roundabout wa iti se de wuko Kenya ase a akwa bi gina ho saa be ma bi aya akwa ntime ka akwa a matiefo nyima no nsi bone ne nan no baako na atwa ne nsam yenu no de ewo ho na nan baako nso wo ho
enti saa nipa we sɛ wo de yɛ fa wɔnom na bi a wonim hwe kora yɛ nkyerɛ no beebi nsa no adwuma ɔno abetumi de nsa no ayɛ beebi nanso ɛkame ayɛ sɛ Ghana ha no ɔnom asɛbe mesrɛ meka wɔn ho atɔkyema ɛwɔ kuro yi mu no ɔnom nso koraa ne yɛmfii wɔn enti wɔnom asɛm no yɛ mɔbɔ na mimi no mienu a yɛ wɔnsa wɔnan mienu ne yɛtumi kɔ ba koraa no yɛhunu yɛ ho ano sɛe na sɛbe ɔnom a wɔnom de ɛte sɛe ti wɔnom asɛm no ɛmɔbɔ nanso ɛho dwene wɔ mpanyimfo akakye no yɛ na ɛde Nyankopɔn hu ɔmɔkɔ fan de asɛm ayi kakra wasi ade bere ɔmo no ɛno so kra no na me yes story bi ɔho me yes story kwa me wa mɛsan de ama sɛ wa no akɔyɛ we aba kɔma fan do aba na akɔdi maami social welfare ni bi na wadi me de ho what am de be ma I'm telling you we asem wadi papa di sika no he kept the my money wadi papa di sika no we yare for odi nya botre yare ni no wadi ni sika wadi sika no wadi enso ya nya ne no ne nam ho wadi e ba na eyo wo de tobo I'll give the story to you to do the follow up of it eno so ya ye the documentary say ya ama me me am do ba betena ha no wa ye the documentary say ya nam de atum ma me na disika no wadi sika no ma bi ko ko ya da mo se adofo ye nkase ye bema no ne ye course no ma fidie ne na ha apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a Plaxmox mixture no malaria dronana. Ani, say an answer. Ubeje the same wife, you tested positive. Ya num bieno. Say a coup malaria morning yina. I'm yina negative. Adia ho. 1 hour hepa plus mixture no. And what do you swabba? Cynthia. I was a immune system. A strong debia. Anti Pavi. A support to immune system no. Na Plasmox no so to malaria no go. Malaria symptoms. At say etipaye. Afia one more tour and one numsa. Achakura 4 days. Na Pavi and the Plasmox mixer. One no to malaria and asakura. And yes, I ko doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo and Quada when you feel to me come. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan crack to yatum. Hey, Opani, Mashusha watch say, perfect series books here. Oma me koto bi mama no. O wajajai. Abua wa mo say what to make in kind kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo and a tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP ni nyina. A free basic 1, equasi basic 6. English every basic 1 equasi junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi na GS any naka enso am approval enti obata bia nkoto bi mane ba and na say we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a etufo nko putuoja station ho enkran danso mine first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi Plasmox hepa plus mixture to malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini menti ase me do. Tie Hepa plus mixer enya adwuma ebeye woni padua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband and ye won so wo ye Hepa plus wife na abo no. Hepa plus mixer ma je duro di pa Pavi Plasmox and Hepa plus nyina a